asofo aba yenim ne ha wo no mu akoye sesesei no asofo no na wodi eye wo manfo anim ama wo no mu kra aye bone mum kese nanso na nkakane ni minim se osofo de enka woye obi a wote ho ehwe ese enyamapa na bekoso obeboa atenetene omanfo ama wo no abo wo mbra yi ewo nyame mu nanso enei akoye adefoforo kra asofo mum na ebinum edi eye nipa nim ema wo ye bone asem a meken maame bi a ye frɛ no ama nkansa wedi mfie eduosia and 964 years a wo ye sofo maame a oda Christ First Word Church International ano ewo gomua esiem maame etimi afrɛ eye abatan oba bi ni kunu aka che wonom se won ba bi a wedi emfie mienu no won firi baby pa na baaye abofra no eye maame wotaba nanu ntino abofra na ba wa abrabo mu se oba bebo won ne mapanyina atogo oba be se wa abrabo enti won konkosie abofra no animu no so na eye maame nso ne kunu won so eti asama maame kan ye sofo maame ne kan ye no wodi so na wokosie abofra animu no so na ebra asem no ekoso no na onua bi nso so a wone wonom eteben enso so aya aso ana wotie wonom akoye se wodi konkonsa kakra na ono na abofra yi nyankopon enam ne so wote asem no wantena ne to so kra ene okobo eye aposifo amane ewo Esikuma police station wokọ hokobo amane na wonam so ebeche maami a woni ne kunu wache wonom a wo aposifo akache na emom no papa ne de woda so ewo aposifo ensem enso no oba no woye obi a wasanso awo abofra ketekete kra foforo enunti se wo hwe ba no ma abofra no fo saa ne de emra emma ho kwan ese wotimi ede no eto eye aposifo kukumu saa enunti aposifo no emma no kwan emma ono no kofie se beye no benya adaje etimi ede ahwe abofra keto ana abotafo ana abokita no no na emom eye abofra ne papa no de wono de wodaso ewo police for ensem na no enenam so na aposifo edi ekire ye nhwehwemu na empenimfo a wowo kuro no mu honom mekire oman empenimfo kuro nana ene ne empenimfo a wo hwe eye kuro no so etna ase a wo fa adwen se asema akoso ewo kuro ni mu no eye wukasem eye bone kese pa na ebetimi anam eno so ama ohaw ene amane aba besoa won so ewo kuro no mu eno nti won so won tana sesa ewo mu se eshaposifo nsa de nanso amamre kwanso no de esefata ese won mu empenifo no so beye no wo behwe aye eno ene nam so ema wokoyi apaye ebompaye frɛ nananom esra bone fache ese se ebenam sa nyamena semi so na ebema bone bi anase ohaw aba oman no so ana wonkuro no so a ene na wose nananom empenifo ne nananom abosom ese wonfa nche wonom ena afen so de sefata se wobeye no wode beti wonkuro no ho no nso no nananom enkyere wonom no wonye se beye na amane bi embe fodefode wom na saade ya woyeye no ena enam so ema empenifo no so edo esukọ ekọ ekire na wonsa etimi kan eye sofo maame ama nkansa na wonsa eka no so wantena wonto so wode no ekoma aposifo ema wonom so eso ne paachi ede no ekom gina eye emra ano na eno ena mi bisa se enti nipa wote ho na se wobi ka asam kirewa sabio enti wono wadwene enye adwuma ana maame ne papa na wo ye ka kire wo se wo ba no wo ye maame wotaba enunti waba ese wo ba besei oni wukuna abrabo na wo hwe nyame anim enti wo ba no wa mre abosome nkron na kwantu onu krampo edafom enafom sa na wetimi anyinsen abosome nkron etimi akwa akochim nyame aya wadom ama wetimi awo afa ho afa wo ba na watana se ni aka kire wo se wo ba no wo ye mabe wotaba enunti wo ba besei woni wukuna abrabo a na wo nsoso waje atum na wakwakosie abofrei animu no so ena wo maame no sofo maame no ono so wode ne ho no wo ye sofo maame no eno nti wono no wo ye wo ba ne ono so ni nyansa nkyere ne se abofra no wonam kwan bi so na wo no wo owo botai titiru bi nte nyankopon de ne ba asase so wo mra meye na se abofra no nam kwan bone bi so ba bese ya ade akra wa abusua ho a animu no so no ne esie na ebeye yi ana se abofra ne maame ne papa no wonu matwa awo se enam akwala no wiase a wo ba ye so ne be ma eye obatan ne kunu wo be fa apinisie ni ohaw mu wa abrabo mu a
entimi ma ne se maame ne besan wo foforo betimi asan akwo ebakoro na bi entimi nsi ana Ghana ewo sesese Ghana fo ye ma ye ni da ho papa ye nyansa ewo akire ewo se ye ma ye ni da ho ne ya adwen eye adwuma ma ye se sofo betimi a kire wo kwanbone sefa so enti no wo no bebia wanyina adu no wunnim nyansa se sebe ade a mi ye eye bone anasa ade a mi ye eye papa wunhunu ana enu nti obatan ebe bone ho modin akụ ni tirimu an eprim na koma etimi akwakosi senke wo ba ne nko abo ne kosi abofra no kra ni mu no so a enka meka se ebia ne papa hunu a obetimi aka bibi nti no eja papa na akoye etira wo abusuamu ana se wo ofie ne de enka wo bepe kwan afaso nti no ehu bebo oba no wontimi ni saa bone no na nso so na asemi de ankoye ofa ba akopɛ afanu ni nyina abofra ne maame ene ne papa nyina en wo kabo mu a wokodi sa ewurikasam yi a enam so ama aposifo nsa aso won mu se wode won kogina emra no na de wo ka kire emra no wonka na emra no so ene won mu endi ne pepepe eye osofo bi nso efe no Apostle King Masha a oye head pastor Edma Soldiers of Christ Prayer Group ewo Kumase wono so ababonten abeka asem bi na asem a woka nyina ene se Nyankopon adanadi akire no Nyankopon ne no akasa na asem nyame edema no so wode suma no se na koa so wonfa mbre eye Ghana man ene se wo se eye ote kokoso na prekope asante hene wo se asem anyame de ama ne se wonfa mbre ne ene se eye yenua be ma twini Jonas na nsentamu insam bebre ebepie ye ema mpenifo binom ebekasa ayese abrante na anye ne yie di abonyina bebe mu ebinom so ba abonten se di abrante ne ekeka no ne kwan so a no efise bibi ankopusu nunu a wonte ne kankan akoye se mpenifo na ya ma na boro so ena nam so amabunu so bu afuo ena yenua twene Jonas so ekeka na adwen ene de wo na koma mu di a kire ye mpenifo asemi ebeye bebre ne no ena nam so a eye Apostle Masha ede abeto abonten se Nyankopon ene na kasa oni Nyankopon edi mpunimpu ewo asante hene ho ote kokoso ho na asema nyame ede ama no ese wonfa mbedan eye nana nyina ene se wose won momoden no wonfa eye twini Jonas ne boni nyina enche no wonye mumanenka na afen so no eye na hemfo nketo a wogugu nase na wonim galamse hu nsensem yihu bia bi no won momoden ese wobeyi wonum nyina epia bonten wonfa wondin emra efise ekwan a wonam so no woye galamse wejejan sasene ede ama eye ahoho na wo sei yensase eni yensuo no entweye enkoyie kura e wokwan bia so enu nti ehu behia ese wode wonum a wotaye kire ahemfo nketo a wotaye kire nyina ama galamse ekoso ewo omayi mu no wode wondin ebeba beto abonten ama Ghana manfo nyina ehu na fe emra so ni wonum edi ne pepepe empo sebe ya enka wote kokoso na prekope na nyansa adware wo na wo kasa epu kasa empu a epu kasa ekwa ekire ebe ya enka sa wa hemfo nketoi a wonim galamse hu nsensem bibia no bomodin ese obetwe wonum asan ebeye yekura yi wonfiri eye wa mamuo mu asem a Apostle Masha kano no ese Nyankopon ede ama no so wonfa mbre eye ote kokoso enie se won bomodin na ona na hemfo nketo a wodi galamse ekibia won bomodin ona wonum adi no ntwe aso pa won twe aso won hu se dia waye no ensem fata afen so wonfa wondi be nyina entofom ebi se wo ye pani na se wontimi embo brapa emma nketo a ensua dia na hu hia ese wo pani yo na wo ye no ye de ebedi kan ana ye de obedi animu ewo bibia mu ebi enya akyerapa bi na wo be kyere eye emofra na wonum a wodi wo achi na Apostle kasa mu no wanfansi ho a wo san so to aso e de enkran so ma nana adodankwa akufo ado Ghana man pani be ma brane be ma tentengramo ai wono so eje ne de na asem a Apostle Masha ekanyina ene se e wo se nana adodankwa akufo ado a oye Ghana man pani wono so ehwe ese abemu nkrofo bia wonim eye galamse hu nsensem bia no won momoden ese wonum so no bondin ebepia bonten emra no eni wonum eni
na wonko gina mra na no se de ese na etimi ayehweso de edema ama afoforo enso so se beye na obia ebebo ne homoden se wode Ghana be gina biepa won makwan ema afoforo mfa sika ana bibi foforo bi mbedada won mu ana se mpenifo no badwe won ko awo ho won ko awo botom ni won ye de wo kankro na wo bedi Ghana abrosa enu nti ehu behia ese mpenifo de wonan ebesi fom na asema Nyankopon enam apostle Mashaso ede ababesum eye Nana Adudankwa Ekufo Addo ene Asante Hene wote kokoso enie aha na medemu ebesi nuni aba ma medako a memamumo ene